ekrofofo so kasa dendie nanso nkakra yesi nkakra na akokɔ ye den ɔde no munsio nsi ennede nso so yebesua nia ye kan say numbers say wo telephone number ana say wo fie number ye kan numbers na numbers no so no ye mu ahodo mienu na nie di kan ye friend cardinal numbers sɛdeɛ ye kan no ye kenkan ye be kyerɛkyerɛ mu na ne etoso mienu nso so no nso so ye friend ordinal numbers ye be kyerɛ mu sɛ eno ye ndidisoɔ enti ye be hyase ne di kan hwee Italian say 0 hwee 0 ne etoso mienu uno baako due mienu tre miensa quattro e nine cinque enum sei ensia sette enson otto and watche nove and crown dieci edu enti said ye kan no we de ye be kan intentem so na me kan no waka di mechi 0 hwee uno baako due mienu tre miensa quattro e nine cinque enum sei ensia sette enson otto enwotwe nove enkron dieci edu we na make say ye frano cardinal numbers ana say numeri cardinali Italiamo sana ye frano brofo no say cardinal numbers ena twi say numbers when menken numeri cardinali cardinal numbers menim say wesua na fe ye ba nia etoso mienu aye friend ordinal numbers ndidisoɔ twi beka say numbers a edidisoɔ ena Italian say numeri ordinali mi edikan say o ka say bibi eye edikan ana say bibi a edikan wo bibi mu aye be brofo beka say first Italian almost say primo di edikan secondo ni etoso mienu terzo ni etoso miensa quarto ni etoso nine quinto ni etoso enum sesto ni etoso ensia settimo
nea etoso enson. Ottavo nea etoso enwotwe. Nono nea etoso enkron. Ena decimo nea etoso edu. Eno nti no yebehwe se yebetimi asan kan intentamo so. Primo yedi kan. Secondo nea etoso mienu. Terzo nea etoso miensa. Quarto nea etoso ennan. Quinto nea etoso enum. Sexto nea etoso ensia. Sétimo nea etoso enson. Ottavo nea etoso enwotwe. Nono nea etoso enkron. Decimo nea etoso edu. Eno nti no se obiti abansoso se bia abanso no etoaso tententen na bia ote asuaya etoso miensa. Se mia mesi io vivo al terzo piano. Terzo. Io vivo al terzo piano. Me sanso me man metoso miensa. E non so meka ne say io sono la terza figlia di mia madre. Io sono la terza figlia di mia madre. Anase io sono la terza figlia della mia mamma. Io sono la terza figlia della mia mamma. Sa usha ni amekaya no mese me mano metoso miensa. Na miensa no mekane terza mekane se me yo banti no abeye terza. Na wohwe se dia na mecheche mu ndidisoɔ no a mekan se ne etoso miensa eye terzo. Ne nyina ne se italiafoɔ ekase mu no se ade ne fa oba ho a etimi sisa efa bema nso ho a etimi sisa. Inti terzo na mede kire wo no eye nea ye ka ne se ye bodin ede ka se ne etoso miensa. Ne sanse me kire mu se meye me ma me baba nti no aba be ye terza. Eno nti wonso ma me emma wotoso sen se de ya kire ndidisoɔ no fa wo buku wobetimi atwere wom na wasua na afi na woka kire wo ho na kese de bia no wasua bibi foforo ene ye besan hie bio. Bye bye. Yay nkamere ye fi ade baako na se de kire mo ndidisoɔ ewo numeri no mo no de edi kan endia ewie anasa hyase ene ewieye. Primo e l'ultimo. Eni ti se wo pese wo ka se onyankopon oya hyase ene ewieye nyankopon a wo si dio il primo e l'ultimo. Dio è il primo e l'ultimo. Dio è il primo e l'ultimo. E non ti mi gidi se wo pese obo mpaya wo betimi abon italiano wa bon brofo wa boni twi ni nyina so eso nyame ni nti onyame enshira yebehia. Bye bye we ye l'ultimo. Bye.